Enano Edwada ena santiman inhyemu yetwa to afimu na se tu kotokohene etena se one na namahene ene abremponfo tena se na wo mubobo asante ho no ena asante Mampong kunwasem ebeto mu na wabre beto mu no ena yewura ede afutuo ene nsem hodo bi ema ye de fa kunwa no ho kire se kwadu ahodo a etumi ema obi enye ekwan onya kwan se odi akonwa na se de brantie bi esi ne kwan se odi akonwa biti se bi oye sadriam wonya abayama ne eda ana se wo niye bi ana woye niamo hu bi a ense se otumi di akonwa no enka konwa sofo ni nyina enka efise onim se bra asem ne di kan no nananom mienu bi omo afomuti anye omo anka bi amfa ama asante Mampong hene a yekase wo ba no ana se onipa nana ajakuma difie eyi no se omano eyeyira Leslie nkansa Osei Bonsu ya oye ono ankasa ne nua no na no mienu bi ewo nchen a na omo se omo ntiase no na kotoko hene kire se ewo se omo de kwadu ya kire se seni nti na yempene emane ma na so omo se omo ne hwe kafa na pa na yempede na kire se ne de mu awrem kakra ono so ye de hyebranti odi akonwa no bi ma ne yeye nti no pa na mempede se mpeduasa yemfa nkasem sai nam so ema yira se bibi susu won chen ana se bi ho hi bi susu yentumi fa no so mbata de wo ba ne ho ema ono susu ensi no kwan enti se bibi ani ho no de a ene na ajakuma di fie ene nananom enkoya amamani amane ese na amonfa no ensi apatem enne ena brewa yi pomakwan mu a na ajakuma di fie nananom atankonwa ene busu kokum ni nyina hia ewo amani ampon Silver Stool Palace ya wo makohie mo no mo a omode yira Leslie nkansa Osei Bonsu a o chese ni din no ya wode eba eye nana Osei Bonsu the third ono ene omode no akosi apatem na patamusie ni nyina eye se yede no ekọ na yakọ cheche na mamre ni amane efa akonwa ne ho se bintuma fremu kasemu bibia efa akonwa ne ho bia no ewo se enu so mu swan kire kuro no ene kotoko hene no na wo hu bibia efa eho eno ana ye friend se ni kosi apatem no prempi no ebi kwa de etimi de simbo so mebi wo ma na wotwe mienu bo no ma aboso miensa ne akire nane de ya na enhyada sabi emfa ho sa de hia ne se nipa no betumi ehu amamani amane yes na efata ntia no ene na yehu ye no ntia na patamusie no nananom nyina bodweda taa na no pei ya dankanya manhene nana opon frinyan otoso mienu oyibrotuni nana na koka nua eba anane maame nana jakuma di fie na busuani nyina ho ema bretufo no mutumi eje yenua be ma Leslie nkansa Osei Bonsu etena patemu a wo ma akwan ema nananom kurumafo adofo no obia ekochia ne nsem na patamusie no so no esan makwa ma yeyi no kire kuruma no ema obia ehu no nti unim sa asante Mampong de so ya manhena konwa nti eba asa no na wose nkura hodo a hyema asante Mampong nyina omurua oba no omunyina tumi be hyiemu na wo mo behwe nanim no mbema na akwaba na kire se de wo ho bia no ombetumi ayede afiro no nti na ene wo munyina so nananom to mo nsa e de frɛ nkuro ye ahodo nyina ehye asante Mampong ase no omumu nyina be pie mu ewa mani Mampong Silver Stool Palace wono mo a omo ebehwe omura eba no na patamsie no ombebo mu ema bibia etumi eye kama enti Yakopon ya adom ochena enti ya yensa aka ne se odinasi apatamu nei na waya amamre ne amane esefata no nyame ya adom ochena se osoro Yakopon ama odino bekwa akokire kotoko hene se de wo hye wo mo so mo nya na anodo ada no omaye ne pepepe ode kwakye kotoko hene be wie a wabepeda e de swan akire kuro no oswan akire kuro no wie a na afi wapeda foforo so akoswan e de akire yira kotoko hene na afi etumi aboni din se nana Osei Bonsu the third na yenya nurusa na de sisi ano a eguso a yeni asante Mampong hene enti sei ene ho amanebo esiti enti na de yakọ honom akoye bibia e de afiri honom a ye de ho amanebo ebrem ye bekọ nya kohwe video no e de aba na de fa ho nyina no yetumi ehunu na hoye
mentime ho asene ade e ba ho nyina no na no edi ho nkomo de hu ye na adwira hene barima o se hwede ya ne papa ene dasebre Osei Bonsu na se ne papa ne Asante Mampong hene no ono so be chechiri mu ya wo kire se nananom bia na omo so omo ntia ase no omo hu kwadu bia mo omo nya kwadu bia mo e ba sa no so de na kire se yentumi so enkase de wo ba no yemfa ne nsi so se bia oba ye e na obo kwadu se bia ya chena tumu pen e bia wa ya wagadre wa we se wo ya de bu anu mantwa yi wa fom wa ha ene ade dia sa no de yetumi bom e kase ene yentumi emfa akonwa no nyedai ema nipa koro ana yigina so e de apa akonwa no e de free no to na so se sa bibia sei entumi amade a ene na obi en hobetumi ama ho kwan ana akachi achechire mu e de akire se wo mo emma bema wo bai entumi emma media akonwa nti ami adum ochina na wo mo ebekọ na mo de akọche kotoko hene se abrantie no ana de brantie no mo de ne ba na no dwada no omo de nesi apatama wi yewra hye no wi a na wo mo agepeni aba abepe date a oba bi son ya che kroma ni nyina na fa ko son e de akire na akotoko hene na ba ya Asante Mampong hene ankasa disabre de dwumadi no na me de wo kọ na akwa hwe video ni bi se de si ko ye nyina titiru adusuade wom amamani amane esanse we no yenten hu se de empatamsie ni sitie ntie na yenko na yenkosua de yenu Asante Mampong reporter dama ene yesaka video yekọ Asante Mampong Silver Stu Palace Sabasisia.
For sure, yeah. So you just put it again. I'm away. I said, oh, I will try to get back. No, no, wouldn't take one and all. But you only, you know, but to take one and all. Why? Hello? Video show. Okay.
Jamame Fansuno, Jase.
nsia na ɛbɔ ma ne a yɛyi na so na bɛtena I'm a Adam, so Kaya, Ronisa, Bentuisia, and then one dear. Ah, indeed, Nasso, or one but they will see. I'm a Wadama, and I'm saying, Chammy, your veggie and Tino, or Kaya, and I so to Wadama, Yada, Sarasi. That's your so jina busuana na mu ada kunyina ase dwumadie no a ɛkɔ ɔhene hɔ a ɔyɛ sɛ mmedie no nokorɛ ni didi ka ɔmo ɛde nnipa no aba ɛne nsa ne mpanimfoɔ yi wɔ nananom atrako na ɔmo na ɛsɛ di adeɛ no ɛma wɔn si ɔmo so sɛ apatamu nsa no a nnipa no yɛde si apatamu no ne nsa a ane ne buo mu ade a ɛde ba yeah ade a ɛsɛ yɛ nanano madam mabru sani asante amane yɛ ba mo no ɛhyɛ brante no bɛma yɛbɛsrɛ wo na wo de na ba bɛkyerɛ bɛma nsa no ɛne abatamu sika no fa bɛkyerɛ ne kyea me no magye wɔ ha kyea me no nanano madaroma abatamu nsa ɛne abatamu sika no a bɛma wɔn a ɔsɛfa Nahima Nana Dakaja never say bad. Ghana, I hate tension near you, but when you are with Nancy, I'm going to go on just with you. You do Mampong, you pray about it. Yes, indeed. Now, one contest here in a cabo. Now, about nearly a Mampongman. Yen Penacon, yen Mampong said. It tells you. Now, the day I didn't be yeah. We may be a candidate in Yak. You pray about you. Santa Mai, Dimu, Iva, the Avenue, na yɛne obiara bɛkasa na obiara aba fam wɔ ɔman no tumfɔ yɛda mo ase bebree na yɛda ase yɛaso nsɛ no one more day that's so that's you one more day
So much I'm doing. And I am send me a by in Abishias. Mampong and in IFF. It is as the Mampong. We are a base, I was saying a year to year. Let me have my control the government. Yes, yes, I'm a son at the media. Media, Mahodi, you also made your mamma on mine. A tumba, the bed, That's your blue. That's your blue. And then that is the young one. He said, what do you mind? I'm ready. A young man raised a fatty and said, then, in Ghana, and I saw what you're now over next time. That's an actual man for mine. Said, now I didn't tell me. A mamma no, I shall say it. And I know more money. I'm on something, sir. Where did you pass? Where did you pass? And I'm man, and I'm a sooner than I'm a final vote. None of you had in a tree. You were too for size. That's a dress of some idea. And I must Osei, you get TikTok. yeah, hop, yeah. What's that? That's it. Makasa. Nananum atwamunya ada kenyama so damasi dia patang sampai ya macam asum na ni desi Muhammad son sampai pejan na cire o mai so damasi se
abatamusa maso na nyina mayekro abeja sebrante no se oda masba Ese de sebrante no iglesia patamune na ebestrese na nanu jasufo no na nanu so na amambre ni amane bia ese kire no no ese na nanu bo modern ese be kire no pure se so afia God every in every no the break ese ana e be shele fai ada kanya mase mamu nyina amonte se enna ya beja sebrante no enne ena amane ni nyina e hya ase eti nananum jasefo de sebrante no be mamo na mode na fa entity mu ache ne se ne amane ni nyina etie wo hu se adwumadi na obedie no adwumadi a eso mo reshe mu se mi am de se die be chimbi oba ya hu brase no esutie no di no wo sia so nam se de hye no a onim no onim se ne otie nti onim se amane bia mo be kire no obedi so na watie wanya amane ne bibia ho bibia a fata no de asoma Mampongman ame bia ka santeman nyame boa tra ana ede enfana ede no abatamusa wa hini die wo mu no ede beko na eno so ede akoma wa pure anada kanya man so da munyina ase ose yem fatu wanim se ochina se yakokon ya adoma osatehene eche fa wa abatamusie no dwumadie no no ochina nananom nyina ne chibate nyina bebo anan na ye da akoma osatehene na ya daga se yo kan ye no Mampongman e so be ada kanya mahine onene maame na ahema so wo damase de maya mo damase papa pure ema ba to Otie. Otie. Our
back for our you program and now you put us. We started Friday. Oh, that's all you do at home. And I was not sure you started Friday. My memory won't be anything. I don't get it. Abbas, 7 number. Vodafone. Vodafone for WhatsApp. Okay. Zero. Ça follow. What you make your own? That's what I'm dance.
Sabe dia no Bema Baron. Bema Baron. O Dino Bonam. Ah, Bema Baron. Bema Baron. Bema Baron. Sabe dia. No.
Tu as ma personne de dans le doigt. One minute to be an answer. Beni ba re hene no kama ba. What's for him in China? Who go in China to ha? Only the country. I don't need the country. Hey, move to I'm out to watch it. And I'm shit out. Mama so chia. Mami a Ghana for so send ku. Omu so ku. Bema ba no mu nebu. Nebu ko mi ne sa ko te. Bema ko Program Saturday, Rebecca say. Oba. Saturday, yeah. Okay. Charge you say see answer.
Abusuafo nti empatamusie no ena ukohweye no enu nti the shebrantie ya na jakuma di fie ne bretu abusua ya wo Mampong yi no sei ena enne yira so omfa no kosi apatam no apatamusie no eho dwumadie nyina ena wokoye a wokohweye no nti yira Leslie Cancer Osei Bonsu ya na konwadin ede nana Osei Bonsu the third no enne yednesi apatam ama bibia tumi akoyie pa nti nei se obi gina nchen no bi wo kwadu bi obi wo petition bi obi wo nsem bi ka mamre ne amane kwan so edinesi apatem no ni nyina process a edine fam no be ye hene nti no sabe yakotoko hene di na no atuma bedu nanim awie ne de bigiri se obia e bibia enye ye biem sanse kuro ni nyina behwe na chia no ene na to kese ya wo hwe anim se oba be swan ede ya chie kuro ni sisi ade komu ye ni din ye ene nyina wa twen ye mu a ye hwe nti sei ena manebo no esi etie nananu nyina nkonwasofo ene woni ye hye Mampong ase nkronkro awdo hye Mampong ase nyina ena bepie mu enne ewo amani Mampong Silver Stool Palace a womo edidwumedie yi ahyehye so nti ene so na etuntum afade no sɛ ya santete no nsoye bia no etuntum sanse ye nibre ene wokon nsoye bre so na edika nananu edika yi bi kro no nti ene sei nanum ahie yi omo be feda sebre papa esanse wo hye ya na obeyi obufoforo ato na dwuma ye no so a na amaya kai nanano ma omo so be bi kro no nti basa no yituntum eye nigye kakra na ya reho so kakra na no boa ema ya mamani amane no ekoyie pa ne dimu ekai woni a abeye bi eko sebe yo omo so no yenyi wo mu entontwini sanse wo ababe so de okoyi ni tuomu no wo ba de obeye ye no beto so na konwa so ena wo ba betena nti no wo mo so yo mu firi mu enye ye firi se sebi nananom ewura nkonyadan mu a ogun sakai wonom nti se oba dipam amabadwam na oyi wo mo ma kokoa mu so no wo mo pai bo ana sa gita ye ombe ma wo no ya ne to sne kakra nti nananom ehia sei na ye bo woni edi kan no kro din a na ye esu ne nkaye ene nkanfo ene de ma wo nti na tuntum fra no sa ene tie edu se ye bodwa na ye ne je da ye bi hu se ebere no eyituntum da obeso ache kuro no so eno si tuntum saa ana da obekwa akwasi bibia che kotoko hene no so eno si tuntum ni nyina wo bewie tuntum amane ni nyina ewie no afei na wa fidwa na wa ye fitaa e de apia bonten na wo bia hu se sabre de na no magina tum se wo ye hene enti no yaw ene nsonyimu atete akukuru hwiase ne manso sem na da de nyina na sabre no de etumi akoda enti no ye shefita boshire de nisi ekurum ema obia eba ebehwe bi na on bechia na na akwaba na obodwa data de ani die hyehyɛ so nti ehwe ni musi akopɔ badom yen na watumi swan de achi ekuru no ene yira akotoko hene na dwumadi ahodo a da sebre area wantumi amfa ankwa wiye no ono so abesom na wato so de aye nti no na aha ene busofo yedemu ebesi aha ADUMASA TV social media handles ni na ADUMASA TV Facebook, TikTok, YouTube ni na okọ hono mo a na wo so do adwenkyira to hono o comment o like na subscribe na share na onua so nsa etumi asoso ebi minia bema kwaku bedi akọ na kọ Mampong enne na face so apante pa online GFD na chi echinchim ede ma yen oyi ka yiribites na top sponsor oso ya cinema edwedi ebremu da bia midi dia tesem na kwaku mamu nyina mo enisha enyado yakram